mo this year my home fidua Cocoa President ba ko pe wi ase nyina ba bia me ho bo se garlic no me serew ena nwumre yi ye ne mo a na be retwe nkomo ena nwumre yi ye wo ha life e wo chichire twan TV so life eti me serew se wo asem bi ebisa emla wo hwe mi ya video ne koso no a no me serew bomodia ye video no de koso no a no wo do mesna egu ho no betimi afa se eye WhatsApp ana be so frame me straight wo betimi aframe me ana wo betimi kwa your voice message abusa wasem a ehawo video no koso no a meso me yiwa no na ye bi hu nkomo na de ese ebe ne de boa no yale ya enipa de wo wiase a yesi wo so ayi yale ko yale bi obi nya wona efi yale se wo ye manager wo ye police ni wo ye company no obi nya akofa wo post a na ye yale etimi srew entena se ma yale mu ho no me so emra video ne koso no bomodin na de fa no ma no normally gu yo abusuafo me ma obi bia akwaba e de ba chenchena atwan TV so ene ebeye butu ebeye nika ye betwetwe nkomo ye bedi nkomo kakra ene yenya onipa kese bi ewo ye nchen nipa titru bi ewo ye nchen nipa owonim die ewo saasi so ye nchen mama yonko ne Dr. Cocoa Adonai Cocoa President enkwatwetwe nkomo Cocoa President ba ko fe yes nyina yes obampani ba ko fe yes Cocoa fo a ewo Africa nyina eni wiase nyina ene kam nya bo se be to so aba ye to aba no na ba ye president yo Dr. Cocoa ejidi so ho ye me ho ye pa ba ya kan di say na we fi say be a good deal but kwan ye me fa so tu Cocoa no yes me tu ma no ya kono yes enti na ma omutimi hwe ya no me say no ya kwa we o ye Cocoa president na sa di no arab di bi na de ma mi wow bi tu ni Cocoa na sisi ni kon ene ne nsa ho but won say omo no sara ofo no ene omo mo wo ho no omo nyi ne ma bi ni yes opese wo ya ade no no hu sa ampa ade no betimi aye etimi ame ye ba ku mi na Cocoa ni sini kon be se miensa etimi ye mienu bi na mi ja ba ko me o se me ye ba ko me se me ye twen na ekwa na ya hwe ampa me ya ade no ma ne di mi ne kakra bi afi ho a ofre me se ade na tu enu onu agi mi tu mi say yes edini sew yes edini fata yes wo dwuma pa edini fata Cocoa President ene de ye nsemre ye yetete abetie na me cha ebi mate wonka Ghana ha abrochire ewiase afana nyina ebi nso nyente wonka enti se ne obi hwe ye na wonte wonka da wonhwe obi bia da okay woye nipa bai okay na edie ba de na wutimi ye okay obi wala an say edin de obi okofa to no so because me na mun betima afadi bia mpe bia to me ho so ye fro Cocoa President wutimi di dwuma bi fa Cocoa ho nti na edi sa di na to ana se da wo so kwa okay me da se pa tinchire twa me da se enukwenya me obi wo ho no wateme nka o YouTube ahwe me o Facebook wahwe me wo social media ni nyina so na enso so no me dwumadi a me di na ankasa no won se da anti ase yi papa but say ne wo ma me saa akwanya no me kirem na mo hu se me wo ha se no me siesia wale se bi okoko etim ma ba ma wuntirimu ete na Facebook sisi so ye wo ya na aka wo tofom eye yale Cocoa no me ka me cho e ba sa nso a wo be ma mpegya na Cocoa eye yale fon a etim ma ba ma woni nka fie e ma ba ma de bia wuti fie bia na asakwa se eye kutiabo waduane kwa aduane ese de ma wo se bia krata bi kura se wo yire kwa no table che so wo ye ma kwa onye because one kasa wutimi e wo so ne yie sie ne nya wutimi nya ne ho adwuma yi na ni nyina fi Cocoa besia ba ya abetua obi a woto a emoja fi woto ba a one kasa osum ye wo hene a wo kwan wo minimu no eno na ama sa de we se nyina aba etimi kwa na mu Cocoa aduru a sa Cocoa aduru no se ne wusitie bia Cocoa aka woto wo se me de do ne ma wo pe wo be soro nante wow emfa woni ba bia bubu ogu ho no mo na enya agudie na ya me person crofo efre me efa me no mo frɛ me na omu hu sa me ka ne no kore ye wo no ma na me kore na gusi no yes ena anu ani 0241740609 wo de WhatsApp wo ti sa ko wo ti mi sa frɛ wo WhatsApp ena frɛ WhatsApp ko me ko ani ko bia me ko heba medicine fa WhatsApp ko watch us here yes enti Cocoa no do no me wo na hodo mo ba ko be di gu ketemase a eye powder wo be gu ketemase onum but adunu be letter fa wo nam nyina within 10 minutes yo mo aduma na watena se for 30 minutes na film na wo ba asase so a wo ba wi so wo hu aduru ti say
the way don't be so far ye wo adwuma no ama wo poso no poso be si wo so a wo be man so be se fa gina so am wo timi no a me so da yie o be da memem Koko president abusuafo yesika okum ye de kokoro no ono so na gina ho obi ko kai baka say hey kokoro no ne hwan ya we de kokoro no try on say mlante ne yesi ade di mlante enkomo yes try ade ba ko de bia me ka kire akwafo ne say ewiasim enhwe yesi the Bible say hwe obofo mlante man sana da kone ayi aba but ye memma no bebre no ye twem oba ne beda ye mpaso wie ase akopedro anse de kopedro ene oba bia so ye duro na de gun se na wonom e wonanim ohun se omu onye bema ohun se wo kra no onye bema wa fa lawyer sa wo nyina wona so enti bema de ye yete Ghana hai anase ye wo kuma se ye se korokone has bobo ma achia se bio korokofo ye tire ne to eye se bio mu fitin ya na omo ne has akohia e ga dan ne se convention na dana dide na match na du na Sunday na match na da so na fra korokofo akogina training ground so ye training very bad e dan ke be shom be 10 enti e wo se wo ye training to se oba e ba won chen abeluso ma wo se ye ne ho adwuma e ye adwuma kese e se wo prepare to ho won twen madane nuru ho ansa na wakɔ numa duru e wo se wo yes ade we ye numa ma unu bi ma nunum yi wo amama bi yi amama yi flames etimi wodu bi wo di kube nsuo na wo di ordinary water be nom na wo yi flames yi amama agu fom na mama wo de e be hye se bitters no wa ye no so bi na fo yi niema agu fom sa afa firi wo kɔ no sa wonum bitters ne de na firi ba ma agina so gire bi yin eti ba sa na so ba no ba me so betia no style bia bi yo abusuafo wo betia no style bia bi na wo betia na na efiri he wo betia na na ye de so akohu koko president ba ko pe mesrew se wo ye bema se do sika ye no bema de wo sisi nya dwuma yiri mu bema wo sisi nya dwuma woni nka fie enti bema wo sisi so be dwuma eno ani koko president beji koko aduro no bi na nonom na ye wo sisi ma dwuma enye oba na be da wo mpaso abi afi na na wo koko pedu yes very bad enti koko president enti sa wunya num aduro no na wo yi flames no yi amama ni efi wo no wi a me ha mani nka asem wan kasa wa wo ye bema no wo hu de wi a obi sa fa bodwuma a wo be wura ko na bema de wura sa na bo se na oba na jiwodi so bebre me se bebre wo abuchira wo mu ni nkrata because of say oba no ko no ntimi nye ni hu oba no so krata ntimi nye oba no hu aduro no oba no ko aso sa na ko se ye krata because oba no hu se wo hu so mfa so bia wa be ya deswa abetena no so wo hu dwuma bie kosi za na wo tene so no nso ntimi ko fo obi na wo so wo tene so na wo so adwuma so ntimi nye ni yire so what is it bema de ansa de oba beba wo no na wanka se otu ho fo ye hu dwoto what I say koko bi ne mugya bi ne fi woto ama woto no bibia be si woto twe woto na ma obema ikru tweko sanso na bema no so san tweko sama obema no san tweko na wo ye hu do ma ni nyina afi na ni nyina tweba na fa hoden ayi aba koko president ma bisa we obi bisa say na aduro ya wo kan yemfa say ye mien chinchina twa me gina hayi misisi enye adwuma sa me bema no emmo no homodene na se da fom ko atim da fom tim ana say mintimi mo adwuma se de wo se me bo me de ye ya kaja na magye mi na se me beje waduro bi a me hye se me noma e be take how many days how long na ye me ho adwuma ma afa de me hia me ho kan ma pen no sa be ma wone sa be na ma wone sa fufuo na ma kan sa banku na ma twini sa bongure okay teacher drive what busa sempa what busa se bebre asem okay bebre da dwe se na dure na do se da wonom a ebedie me ka kire we se aduro no nya bebedu nso do so be de ma die che mo abruchire no mo amram de ma die che to pa che so obi abruchire kra timi ma ne me timi ma ne bi oh very good na me timi de ma Ghana post mo de abre wo eti obi so kra na aba Ghana ha no wo ba wo ha me timi de bi ma no mo de abre wo enu na nchechiremu so no wa fo mo ga me achiremu no me mfa ma nipa na wo be ade no na me de ade be fa WhatsApp course WhatsApp phone so de amount ba bia wo bia eti me fa WhatsApp phone so de mawa wo de wo be ya ne say wo be so nipa so ma be ade no doctor no de aba eti me ba wasem no so asem na wo ka no eti se me de do ne mawa within 3 days na wo start say wo ye adu wo numa du no na wo bo so be ma gina so 3 days wo bo so gina so nansa de be ma 3 days na de be quick ne say medical mo yi flames medical mo numa du bia wo be yi flames afiri wo to aba eti da no bia onum na nwumira pacho flames no de amamai wo be yi amamai afiri wo to se bia wo to
abada no wonu madu na wo bi wo betwa wo to pa yim amama na agu fom etu yi ku fom wi na afidi de maye ne se bites na me de no so api wo so na wonom no nto eno no so no me ko na bo mema aduru a me wo mema aduru oba ene bema eti oba ne bema no eno nso no e wo kwan a me fa so ye den eye no oba ne bema no se na tie ebi ye nsuo ena bi ye nua na de eye oba no eye de ye nua na de drink no so for egusu ha say no mu a ye twem course no ye da mas mo di kan frefre aka mo nsam a kire no ye be hwe ne edi huntuma mo mo hia aduro ni bi anase mo pese di bi esene mo abrochire no ni nyina so e bi di huntuma bi wa pese di bi ma DH no mo de bro anase Ghana Post no so e bi di huntuma bo the Sprite bi gu ho no ena de ebe man na ye nsuo no eti eno no so me de mo no ma cho se no nsuo de no bi enopa na no de drink na gu ho no so anwumre so a ye nua na de drink na gu ho anwumre na wono oye no ne saa ewurade a obe so obe kɔ the style bia bi okay doctor obe ye adwuma style bia bi mate dia wo kana se na wo kasa na wo kyerɛ sɛ so obi wo abrochire a wotimi de aduro no bi emma ne no abra obi kura na ebegye akoma na obi betu abegye akoma no na emom ekwan a on pa kron de fa so ayusu aduro emfa se me kyenkyere twa me abrochire ɛna mehia kokɔ aduro no bi sisi nya adwuma ɛna ebi amadamfo bi eba Ghana nam se fama ne mrem betu de mana breme ba enkyerɛkyerɛ mu na ekwan me fa so me no aduro no ja wo nka nkyerɛ nipa koro dabi ɛya me kyenkyere twa na be frame WhatsApp call that's it so already no di ka frame WhatsApp call I maybe me nya no WhatsApp call na di nkoma chat wo enti ho na me send the video concerning aduro no a me de bre no because the entia me nya ye fa sa adwene ye sa adwene se edipa ne bi kwa ya le kakra bi no ya no beto na duru oso na wo fa so obegye aduro fe na odete efie ka wo fa kora asa wo yale se ni sisi ye ne ya nche obewure ma ya be fa na dwapade na o de budget edina fe obehwe na da bonte se wo yale eti ne bebi amaba na ama o de wo ba begye aduro ko bani pa kro wo a wo begye aduro ye nka bia nkyere wo eti wadamfo bi kwa na wo so oba beduru Ghana na wo begye aduro na se ko aya giri ko aduro be no ade e wo de ba doctor you are professional that's it to oni ma de kodi ya ekoso you are professional do be hu an se aduro be kan wo sa enti aduro be kan wo sa na wo no wo di kan video no kwa wo WhatsApp page ho and I say it's a Facebook and send you what we be being bibia ne kwa ba fa so bi so ado no enti wo kra no wo na ha wo kwa nkobi so obi asa na ncheche mu kwa de say doctor that's it so what else abisanfo ready amasomo mesrew wo hwe me samre na se yare bi wo ho wo sisi no hawo wo bema no keja to a mesrew emfa kaka ense dwan nam ne nema no omo pene mo ho mesrew ye ho aduro no man na egu ase no pick number no na frɛ koko president na wo ma waduro na wo sisi enye twan se chinchina atwan na timi fa gira bibi so do be ma de wo sisi nya wallahi asome beto no eti koko president ya kan ye hu se sisi de koko aduro de wo ye number 1 baby a obi ani ho se be ma wo pese wo sisi gina so wo no so ye number 1 na sisi na me bisa sembi because me no kasa ya no bia yima so tire say one na yere te in fact na yere eto so pa ene ma to kese no ya no mo pemema ewowa umpe mo bema so bema ewa poti ni bi no poti aboa konkoti ba na kwa no kasa de ewo mu abiti be hwi no yes sergeant koti awurade ya eno na woza ni be kasa faka gianka na akoma aka na akoma how that way am someone who create enti when my friend was say ne bema no isa okay ontimi fanta aka na yiri na yiri no kura to kese eto mo bombastic so what say shape ni e kama ayi enti sa no bisa se wo waduro bia ebetimi ama ne bema no aye kese kakra obetimi ade adi na woro se de wosipe no sure ya waduro no ho na omuntie me nkoa na me wo aduro sa aduro me wo ni mira hodo mienu me wo powder na me wo nkun very good na powder no wo beye no anopa no wo di nsu kakra be fra na wo de asra wo bema ho na wo de wo bema na hye wo pantim kama enti anwumne wo bedu a na wo di enkun ne de na no hye di nkuto na aye ene edi nnua ne na mo haban ene ene de afra ene de aye ne wo de sra wo bema ho enti wo de sra wo bema ho no so nwumre but me sra tiefo se me sra wo sa aduro no bi be ka won sa se duru se wo ne oba no beda hohorofi wo bema ho eye sa oba no so ase be kese mesre wo ko aduro ni mienu nyina ye adwuma ena nkofo bu wo mo twom so wo mboa aduro bi se no aduro ho kane no a na ye na nanom na incubator emaaye no se ye wo akwala na akwala no ebia onya 7 months ena wo ba so bia wa ye sa akura ketekete na edi aduro de bo akwala no ma akwala na ye kese okay sa me na incubator ni ho
ɛso no yɛtumi yɛ yɛ ma nkwadaa no tumi yɛ kɛse na how much more na wo bɛrima wo te ase wo mu ya wo bɛrima nso te ase ne ntumi ma waduru ma mfa nsra ma ne kɛse ɛna ɔmo hwɛ me nso 8 mi a mɛsɛ ɔmo sɛ ɛnyɛ aduro baako pɛ na mede bɛba ɛnyɛ deɛ wode sra ho ɛne deɛ wode yɛ ho anɔpa ne anwumɛ nkwa mede bɛba ɛno bɛma yɛ kɛse no gye sɛ yɛsaa deɛ aduro nso a wobɛnom so ka ho because yɛyɛ nti aseɛ ne sɛ bɛrima biara wo bɛrima no a wɔde kasa ɛnim ɛyɛ ntini enti ɛwɔ sɛ wode wie ne sra ho na wɔnom aduro no nso ɛde bɛbrɛ wo no enti wɔnom na ntini deɛ di emogya ɛkɔ no ɛyi deɛ asisi kwan no ɛyi firi wo na afei deɛ di mframa ɛkɔ nso ɛyi mu kama deɛ di nsuo kɔ so ɛyi mu kama ɛno akyi da wo sɛ fi na bɛrima ne mu yɛ tene enti ɔmo New York ɔmo Germany ɔmo Italy ɔmo Canada na ɔmo Spain deɛ ɔmo nim sɛ bi ma duro deɛ sɛ bɛka wo sa na woyɛ ne sɛ deɛ mɛkyerɛ wo no ɔbɛrima no bɛɛdu ti mu bɛyɛ du bɛ na ɛfɛ no manpower dansi tena mu yɛ du yɛ na ahode asan bam na mu asa yɛ yere ne ntina bie wodi sɛ ɔbɛrima no deɛ wi apagya no hɔ ntina da ho a do say yes so because so yɛ teacher twa wo deɛ ɛnokorɛ paa na me ka kyerɛ tiefo ɔmo kane na ne so for egusu wa say no mu a yɛ twɛn mo course no yɛda mo asɛm mo di kan frɛfrɛ aka mo nsɛm akyerɛ no yɛbɛhwɛ ne edi ho dwuma mo a mo hia aduro no bi anaasɛ mo a mo pɛsɛ de bi ɛsɛne mo aburokyire no ne nyinaa so ebedi ho dwuma bi wa wo pɛsɛ de bi ma DH no mo de bro anaasɛ Ghana Post no so ebedi ho dwuma boa wo 18 ne 17 no wo so wodakora ne ntuku na bɛma gyira so so ado wo de ni gyira so wo de sɛ wonya okɔ do yɛ bi obedi wɔn na eni a wanyini a ɔbɛrima no so ntimi yɛ kakraka eni na ɔbɛrima ntimi pagya na kyɛ sɛ yɛayɛ so sɛ wɔsɛ ɔbɛyɛ wo ho aduro very good eti bɛrima de sɛ ɛsɛ wotimi yi nneɛma gu fam na yɛ wo ho aduro that's it ɛna me say bɛrima bia wo hwɛ fidie no bɛrima bia de ha obi ayɛ amaman ai ɛyɛ amaman brofo sɛ frames no ɛna na me ka agya wo busa ma me kyerɛ mu no amaman ɛna ha bɛrima bɛrima bia wote sɛ so bia amaman na ha eti sɛ wotimi yi amaman no gu fam sɛ wi a nea ka nyinaa yɛ ɛnkɔde wotumi yi system kama na afei wayɛ kama so akyɛ sɛ enti na afei nso ɔmo mbɛrima susua no baako ɛka wo sɛ obi wɔ so no ɔnya gono na gonorrhea no gonorrhea no wantiti ne yie enti wantiti ne yie nti ama akɔyɛ asɛm abɛda no so ama ɛsɛ ne wɔhana no bɛrima no mu kɔ ahyehyɛ no bɛrima bia wɔnya gonorrhea da biara no a wantiti ne yie bia ɔbɛrima ntimi yɛ kɛse na kyɛ sɛ doctor sɛdeɛ wosi kɛ na kyɛ sɛ gono no nso no wɔ ho aduro tata hwɛ ma me nkyerɛ wɔ deɛ obi wɔ hɔ dabi doctor wɔ gono aduro are you serious so say edin no cocoa president nti no wo fi say eye cocoa nko a you have a gono medicine gonorrhea medicine wo hono ma eno no wo de baako de kubi so de benom baako so wo eye true no gonorrhea do me wo mienu ntimi me de ba be de mienu nyina ma me mpe bebre ma bane ma ba tam ni me so moje ma kyerɛ ye ni sei wo ha no afo say eh me be no na mu hihye me na gyan saa afo bo say o say mbe ma no kwa mu hihye na gyan ye na fe mbe ma na mu say ahoden ayi abam emu ye duba na kyɛ sɛ doctor sɛdeɛ wo ka gono ho asɛm na kyɛ sɛ wo yɛ bɛrima na ebia wo ne ɔbaa bi kɔda na sɛbsɛ bi wo kɔte ɛnam yaleɛ bi te sɛ gono a na ɔba waso ne yɛ so a anaasɛ wɔba wo office a wo Kumasi Roman hair Donkek station hɔ a wo de woni a wo ba na wonya duru SS Donkek station hɔ a SS wɔ na wo nam street hɔ ne din de Roman Hill. The mpache me dwuma ne no Rich Herbal Solution. Rich Herbal Solution. Hold on me down on Rich Herbal Solution. Kumasi Donkek. Na say cocoa parent no wakata Rich Herbal Solution. Say modern I do na be yedi enti no me pa say enti se nipa ne ba wo betimi anya gono adura mana a wo fa na ho beto na because me share wo bi a o se wonya gono one day one fan ko heba na hospital ankasa ti doctor ni twa mpane man se won wo na wo mpane no it take about 7 months still na wonya pain ne wo hu se ade ne nkoi enti wo akwa koko president ejudi a wo de wadi ba bia yi a nyame abo anso wo gunu aduri na nti si an so obi anya bi na oba waso ne yeso a e be take how long ana se wo betima tu ase akora na abeso so ano tu ase akora within a week na obehu me na metu ase aba week na anipa na wo kasa so akotwa motwampane ama na owa wi a still tipen wo mu no enye bibia se oma wo no adena brass but encourse
gono bia obi onye gonorrhea bia ekuro na aba obema no na ekuro no se eba obema mu a wo hia aduro a ano ohye ebitima fra wo dwonso eti se wonum aduro ne fra wo dwonso no a na efa wo dwonso ekuro ni mu a na ekukuro no so what as enti obi o se ne bema mu ye ne bia enyi bibia se ekuro ne bema num obi won so kro kodwale nsuo na etene no osuano otadwale nsuo etene eti odwale nsuo etene no so kuntim ba no num nua na agyae so but obi ho that time no odum odwonso na emuja efiri mu eden eba eti eba sa na wo dwonso ne muja na eba na so wanya adu am na anyai na wo so wo be koso aye ni atena so abosa fe na obema na asase etweko eti omo mbema bibiri mbema atweko nyina no dodo no ano eye gonorrhea no a anya wo mo anya hu aduru amena ntimi ankokora eno eka hono mo so dodo so bi wo so dwale nsuo a na tene wusa no ena no so ama ekuro na eden aba ne bema nu na ade ba ko ewo mu a atiefo hwe ne yepa bi wo hono ma ekuro ne ba saa na adwene se e bi ekuro no ade ne mu ye ne ya na bia omiemia ebeko nti wo so bi wo na omia ne bema no na wo omiemia ne bema na adwene se omia ne bema na ema ekuro no ayeden akọ but ekuro ho na se ekuro no wo bri ekuro no ekuro ne se ebre ema esa ekoye west kra so what I say nti se me tu omofo no se nyame adumu a nyame ama ya ema ye sa duro yi a wonom a ebetimi aboa ama ekuro a ewo obemam awuo no de mesere so omfa no ma no ni emfa du no bi mre wo mo because obema no se ekuro mo a wotimi nto opayie atopabu ye problem man so what I say obia wo problem ewo obemam no atopabu eye problem man so what I say nti omo a obema fonfon nyina gono no eka ho nti gono no mi wo ho adu tatahwe a se me de mawa chenchen atwa nyesa agudi yesa bi mi dwumanum minim de meka enkrofo tra ye omo mi se de ye kan ye nokre ye duro de nya de mawa wankasa be di ho adanse so what I say yeah na yaka gono ho asemi na akoye sente say wasaka poma na wandu because yaka gono na se yanka white dia yanka kra na nke ende nokre because white no aso na de gono enti doctor wo sa gono yare yi white so de ema na enya na ema nso nya white na ede na wo fa white nso ho no so wo ho aduro na sese me wo ho aduro na me kire tiefo se be sere wo mo se wo yo ba na wo white ana se wo ye bema na wonya gono aduro ba kofo no white aduro so ba kofo no ade no se wo no partner na ti ho no wo partner no obi wo ho no mo o ti ka se ai me de aduro ya me kwa kogie na wo ka kire me wife se ebia menya gono aduro no num bia wo ka se me makope me ma na me de yale aba be ya no nti onye de on ka kire oba no no nko akosa no ho yare so okosa no ho yare wi a no osan no oba no asa beda oba no so anum aduro ne bi nti so no oba no osan no oba no beda no oba na san de white na san abe ye no no osan nya gono no biem enti de bia me ka kire o se wo ye oba wo ye bema na se sa yale wunya onko awutimi num aduro no nipa bi num aduro no enti so wo ye oba wo ye bema na se wunya sa yale ya wo se wo no oba ne bema ni na mu num aduro no we di obehwe no no anom bi we no bi wa sa chiki na gria so ni ba yo sa chiki any same quincy obi ho no oba no ode ne yere ho no sa wo bi won nchen eti odi hedi a wo fo na o garden that's it odi hedi na afokoto adu no one bi o me fa so ne yere bi o ba cha so ne be no afo sa cheki ni bi kwa no eti o be sa akofa sa cheki ho fa na akote no asa na be ye ndi o say papa na du na me toye no amoa me enye du na amoa because of say emba bi odi ko no wa o mom nyina ya dan anum adu no bi o ma ba akopere no me ye na bi o ko ahonso nko na no me ye miru na aka na obi anum bi eti unum we na wo de ne ko wo sa no mo koda na saba what I say eti se wo fi se unum oba bi a wo nche de do no be wo nko unum a ebeko na emu se wo se unu obi etede ya ne oni nipa ko nyina na ye se mo yeden monum adu no na etimi ko nti white no e ma na de no eno nso e ya de e na hene na every intide enu bi na ho anu de ne sa hye ne ha odua na so obi ba pe no oyi ni sa what I say because say wo so bi be hu so de sa wura na akosakuma wo dwim enti bi de nso bi eni ehwe bi ba ho a ye kankan bi be ho no a wo kwa be ma ne so be fa no kwa de ne ko na ne ko ye bibia wo be hu sa afidi na wo kwa dem ho nyina ye kankan wo be wash was ya enka bi wo ase bi ye nyina be free ho no mo so what I say emfa ho ne se de sitie ni nyina be ko na ma de obe no mo so aye den aka ho na afero na wa ye free no na doctor me da se na doctor na we die mate obetwadwan hweye eduano be Coco president I don't come get down obi wo so meje obi Coco president Coco mampani ba ko
kan o man o kan o man pani kwara o man panyin papa yo yare bi so de diabetes ni bi so mo pressure okay sa yare so nipa wasase so ne no krepa pa ne no so mate se no so ye tatahwe wo ho a enye de ne no so omu chechire mu te sei ana se ha obi a eno so te sei na ye wie ni sisi yo eno de e simple kra also obi wo ho no mo a na wafa abuchire nu a wafa but wafa adu nu a no wafa che nso ne be man pija edu abuchire nu no obenum but obe man ntimi pija but ye bibrimu ha se no bibrimu ha no nu no ha ma no se nya de brewa na wo ya wo bu nso wo ye wi abu so obe ma na san pija na wo sugar na san akofom na wo pressure na san ba fom na fi wo san nya hode so da ko ye adwuma but omo de no omo ye no abuchi no de obefa but obe ma no ahode bi anyim wo ji de bia na wo kompreni na wo kombe obi wo ti ko doctor wo kaka kire no ba doctor no onim se adu na wo fa no den ya obenya sa approve mo so aja se timi eba me ka tro se enye abroni de eneme de emum wo de wo be chai abroni de no ye meme de no na fi ahwe ahode e den ekura na ho na obehun se yes say abibrem wa se de wo aduro a etimi sa pressure ne diabetes no ahode so nko abetimi de ayi adwuma no e wo ga beje won sem na me ka kire because aduro na ekura no e aduro ya test ye de man krofo mu bi amamo nom amamo di ho dan se ampa impo say aduro ya na me ka se de gu ketemasi eno kwadu gu ketemasi etimi o pressure no ne diabetes ne eba fom na me ka kire what they say yo doctor Enda so you so ha say no mu a ye twem course no ye da mas mo di kan frefre aka mo nsam a kire no ye be hwe ne ya di huntuma mo hia aduro ni bi anase mo pese di bi esene mo abrochi no ni nyina so e bi di huntuma bi wa pese di bi ma DH no mo de bro anase Ghana Post no so e bi di huntuma bo we de obia ahu de ekọ mesra mo entrauma yale eniunya entrawo ema yale ema wo nka dem entrawo ema yale ema wo nyembo mesra yo ho aduru se wo nyente doctor ka ene wate doctor nka ne numbers no eni kwase odwan de menya ajepe kokoko president ayire fi papa ya no yanko ene se wo nyente president ka ene wate koko president edidi ya me pa wo wadu tatahwe in fact enipa bebre edi no ho adanse me nua dofo entrawo ema yare ema wo nyembo da entrawo matopa kakrenti wo yiri nyaawo entrawo ema wa wo yire to so wo yire emfa ne to ensheki nguzo enya twe be ma di hu ni enya akohoma nkwa na ya ware enya wo tia oba nkwa na ya ware enya wo ye o mema nkwa na ya ware na emum anadwumu asem eno enya ware no enti mesrew number no na gu screen asere number na gu ho no fa number no na frɛ Dr. Koko president na wo ma waduro ni bi na fa gya wo ho aduro na sa wo ho yare ye do bibia ase medama se mo hwe me ye mo sonfo chinchina atwan mamu remfi se mo be subscribe to chinchina atwan TV na wa like na wa share mo de ama wonua na wa hwe bi me se wo hwe sa interview ya ma wonua bi hwe bi no wo yale no so asa no ho yare ye do bibia ase mo ma ba se mo nya bre ejemre ehwe yen democrat ehwe yen esrem da sene ye na wo twese ne ye besa ni mo hia na ensem bi a mo bisa ye bi ye ntimi anka bi wo kwa na wo kan but adweno ni faso yesrew fache yen ye bebe ni di huntuma na afi so ye nuwa atoto nema bibia kama na nyame adoma na sukire beba life a wo be hu Koko president summit medwemu a me ansa wonsem na wo de aba no nyame hira wo pa God bless you.